mi so na oye de ase ye e de ama o pepa aniwa mu ni so e de ama o de restoration bi e ka abrabo no na de atwa agu awie no ebedu bre bi obemma won sa so aka se minimpo anka mansu minimanka mantwanten minimanka mankasa owo good things in store for you enema ode asie a eye ahintade a ode be chew ititiru afi no me de me hu se edo so pa yi enti sa wote wode wonsa ahye odami fomu mobomoba da bi akristofo yensu no mobro bia enka ho sorry wake na de wonsa to so ketu bia no the joy of the Lord remains our strength. Ti fanyami anijie na faye ketua ekura wo no na ebe personal devotion with God. Ye ka say personal devotion with God. Ye ka say ade no ye consistent ana say ye keeping on da bia timer ya shadow dia mano ye toa so eye ye nye entenda na afei abeye yensu se de da bia wo sorry a wonu mu nsuo wudidi no sana papa ne hwese woni ne personal relationship bi ni titiru ebra wode emma no bi no ebehia wo da bia esa enti consistent personal devotion with God na ye kasa asemwe ya na ye kiremu se eye quiet time ye de emma nyame a individual Christian bia anase de nyame hu hia no de ohun se Yesu ni mu a onse hwe bia no eyese oma ehu hia no sanse it brings the presence of God eye meni nyame nkita wudie dia adenti na oma obeba na oneme abedi ahiemu enti e kan Marko asempa etriba ko gichemu aduasa enum edikosi aduasa nson Mark chapter 1 verse 35 edikosi 37 na obete ase eye pa consistent personal devotion with God enti o plan no arrangement awoye se o sorry anopa anabi kura de ye na wotwe Monday meye we Tuesday meye we anase next Thursday yi osese ne niema nyina kama onse wanfa nyame de anka ho enumu so ne fa enya adom enumu ne fa enya nkunimde enumu na ye fa yenya akwankyere pi na esoyen de so honamfam na ema ye niema nyina etimi etoto yie ede ema ye mpa na abrabo no yetimi abo na yabo ne yie yehwe eye Daniel chapter 6 verse 10 ye kai odifo Daniel abrantie bia ne titiwa wasua Daniel ho asem na ode toto na brabo ho fasa na moni bi no ebeye den se obeso nti a ontimi nsori ebeye den se namfofo no edudu mienu apempem na nam a ye pe outstanding one bi wo mu a ye pe intelligent one bi wo mu a ye pe di odimi bi wo mu a yenyi no sanse osua saade na odi tu anamo no adom no ana grace Daniel nsaka ye no obehu se na ebi edadi ewa na brabo mu enti ye hwe Daniel abrabo a ye hu se regularly no omiti with God na bakosam ne kire se enru edea oni nyame enhia emprensa ana onya quiet time emfa manyame ne mpre ensa eso obi tie me anopa ipo me da sinyame po ebi free wano kra baaye ache nti wabrabo nankasa no God's presence bia enim nyame presence ayehu won ho ane nkwa a ode akura won ko a na de aka no untimi activate ye nti ehwe Daniel abrabo ba bi ode ne tiwure bia ne wadi nkwanim ba bi atamfo besum fidie bia na apare no enema wo ye nyina utimi se ode nimdie ne nyansa na eye se wo ye krado pa se ebra no ubenya brebi e de amanyame a ewo wo kokoa mu empire bo a obetre nyansa bi mu e de amaw obetre anuonyam bi mu e de amaw enti decision bi a uteki entimi enso aba no ubehu se afeidie na otwe ho efiri ho enkakra ye Samsa King David o mention several times ye hu se na brabo ni ne dwumadie nyina no time a ode manyame no na eho ehia ne pa eyi se ye ka time a ye de emanyame a na ye nkire se group bi na wahia woni nyame edi nkomo nemum eye wo a wutie mi wo oni wo nyankopon enko a enhia mu edie
woni Onyankopɔn ko a enhyia mudie enye oyera asɛm enye okuna asɛm nya adamfo asɛm enye asɔre ba sɔfo asɛm na emom afia meka sɛ eni me Nyankopɔn enkita hudie ene ho asɛm na mekan enti ehia sɛ ye provide condition bi a ɛwɔ ya brabɔ mu a saa condition no te sɛ ebra awerɛhoɔ aba ɛno a me ne obi ka so sɛ ma me condition no enye kra condition enye kra na bisa sɛ na condition a wo se wo enye your condition bi wɔ hɔ a ɛno nso no hu sɛ wo atmosphere no wankasa wa invite nyame aba mu ana osi e ma da bi me bɔ mpa ye kra achepa wow me kwa asɔre achepa me ye wei achepa enti ye nnwumadie bi a ye din kakra no gradually no hu sɛ wankasa opam nyame presence e de afiri wo ho enti amane bia ba de eto yen a na ye yasɔre aprepra ye ho ne ye di amika ekɔ no obi hu sɛ oda ye yakra osɔre bi mu kra enye yi na emom the moment a wo wama nyame presence ana wo ni nyame ntamudie nkitahudie no ɛwɔ hɔ a ɛyɛ superb no ɛwɔ hɔ a ɛyɛ sensitive no ɛyɛ din o sɛ ɔhaw bɛba ebetia ne sɛ wasen wo ho yesi ye wanom adura wu yesi ye wayɛ ne ho bɔne yesi wakɔyɛ we da bi ɛnyɛ possible sa sanse o wadamfo bi a wo ne ne kokoa mu nkɔmɔdie no o anigye bi a ɛboro ɔhaw nyinaa so o anigye bi a etwifa ɔhaw ene amane nyinaa so enti saa de yi a mekan ɛwɔ hɔ a ɛmfa ho po sɛ osɔfo wɔ hɔ a na sɛ oni hɔ ɛmfa ho ne ensɔhwe ne amane no sɛ de ebesi aso a atre a ɛde afa ɛyade a wobetimi a survive ama atimi ayeye pa awie yi consistent personal devotion with God nyame ohia wo pa ohia wo ɛwɔ kokoa mu ohia wo sɛ one no ebedi nkomo ohia wo sɛ obɛyɛ aso ama no yɛde ba yankasa yasetena mu a sɛ ɛma ɛyɛ dumienu o ɛma yɛ sɛn o ɛma dɔɔso sɛn o sɛ biakopɔ na ɔwɔ mu a ɔne n'agya closeness ɛwɔ hɔ paa agya ne bibia onim enti sɛ agya no po bibi na ebesi na oni hɔ bie mu a yɛpɛ ne bibia deɛ na ɔne ne bɛn so no yɛsi mu misa asomasi enti yɛne nyame ɛbɛn so na yɛpɛ ɛbrɛ ɛwɔ yasetena mu da bia ɛde ama no yehu na kwankyere yehu na kwan ɔda ne timpo adi ɛkyerɛ yɛn yehu ne nhyehyɛeɛ enso sɛ wonim wagya nhyehyɛeɛ a wohu deɛ ɔwɔ ɛde ma wo enti aya ɛma waba mu emu anyhow sɛ wonim wagya nhyehyɛeɛ a wohu ɛnepa a ɔde ɛma wo enti ɛbɛyɛ den paa sɛ ɛnada bia anyhow etimi ɛtwe wo ɛde efiri wagya nkyɛn adeɛ wei ɛho ehia nyame pa sɛ wode wo ho hyem na wotimi ɛyɛ de manual enti ɛnyɛ wɔn wasɛ Isaiah 40 verse 31 odifo Isaiah ngoma etire aduanan chichemu aduasa baako ɔse but they that wait upon the Lord shall renew their strength ane wɔn a wɔtwɛn asafo Awurade anim no wonya ɛdeɛn foforo ahoɔden foforo ɔse they shall mount up with wings like eagles they shall run and not be weary they shall walk and not faint wonya ahoɔden foforo na wɔn taban a wɔde tu no ɛte sɛ ɔkɔreɛ ɛdeɛ wotu mmirika o na wɔmmerɛ wɔnante nanso wɔn paaba yɛhwɛ aboa eagle a ɔkɔdeɛ ne time alone ne mapo eni ne ho no ɛho hia ne paa enti ɔde ne ntacha na sɛ ne feathers nante a na ɔhwɛ na ntacha no anyini na ɛyɛ sɛ onya foforo a ne makra na wagya wɔn hɔ wakɔpɛ baabi ahyɛ
otutu ntachara ni nyina egu na foforo asan aba onwie ya omafio onwie ya omafi time alone with God emayen ahoden foforo enti de nyame hwehwe ne se woni ne benya ayonkofa na mpo ohaw amanie mu no o first contact enya adamfo bi a wo befrɛ no a nanum asɛm anhwɛ a ebema wasen wo ho edumre bi a ebi kura de otufo ne kasa ye bi etimi ma wo pains ebeye more edumre bi a abra wadofo atwa wo ho ahia epo na abobu a wodi edeboa wo po no ema yaw ana pain eye more na mo first contact no say ye na awurade di a obedi kan ama wo ahoden enti yehwe wona eyi wotimi eye ne yi a wonya bre ema nyame won kokoa mu a wohwe no a asenye ono na asemi ato no wohwe no a asenye ono na amane yi ato no na okọ nanimu a na okọ nanimu a ti edu mrebi nipa bi wo ka wona brabo mu nsem a wotimi tena wohwe wondin papa yi eyi ato ne da ena otimi gina ne naso yi eyi wafa hada ena etimi ewie ni sei dodo no a edi mu no enye bibia o eya hoɔden a nyame ededom ye awie yi baby a wotie me di free bia be catch your heritage a yi so se ebere yi wi ase de ekoi se nyame ahoɔden enka wo ho a nyame ayonkofa enka wo ho a wobɛkwa o na wobɛtimi asa besi wachi pa wobɛkwa na wobɛpem wobɛkwa na eniema betimi asɛe ekura nemom saa barima yi adie ono na Shadrach Meshach ne Abednego ɔse hwɛ ogya yi yehu ane fa ye nkogu mu nemom yenimo pa ɔse ye nyankopɔn amagye ye mpa asɛm no ne honhom fam nkyerɛseɛ ne sɛ yenim sɛ ye nyankopɔn bɛba abagye ye enti ɔse wa amagye ye pa na sa assurance ne wɔ hɔ sɛ ɔbɛba abɛyɛ den abagye wɔ bedɔfo a wotie me social media wadamfo pa woda sorry na phone no nkɔfa nhwɛ TikTok a asɛ mmoa bi rew woda sorry na wo mfra adamfo bi a asɛ woni ema nyina ayera nemom enka first contact no adamfo papa ɔde ahoɔden ema na yetimi carry through a de ebesi bia yetimi gyina yɛ nan so kɔ yɛ dim no enye bibia o Jesus Christ ɛyɛ sɛ wo hwehwɛ no na wo ne no enya ayonkofa awie yi ofa ebre yi so na ode afutu amaw enti hweye Yesu Kristo po abra oba asasi so woni asuafo enkita hodi a edu ebre bi ose anuanom meba o montwen me ena ogya won ho koye simapi na oni neja enkita hodie enkoa oba ye no na ahoɔden na dɔɔso ama ɔko a ɛwɔ n'anim no otimi eprete enya enkunimo abotire you need the strength from above sa ahoɔden ye nya mfiri baabia ye ne nya menkita hodie a ye frɛ no empaibɔ ye ne nya menkita hodie ye frɛ no Bible akenkan ye ne nya nkopɔn enkita hodie a ye frɛ no enyomto won se saa ne mai ehun hia wonti etoda wo kasa ye kra ase wonye kristoni etoda enka bibia sifie ho abusua ne ehwe se wo de wo kwa asori nka wafutuo bi betimi aboa na akoma atoyem so kra na aboamubuo kese pa firi ho ba sanse connection no enye adwuma saa connection ameka ho asɛm enye yakwa asori da mu ne hwehwe ni mu a yekoye no ho na obi ehu se ye gidifo da bi a personal relationship ehun hia nyame a personal relationship ehun hia nyame enti yehwe Daniel na brabo a sa personal relationship yi a yenso yedi hu adanse se Kristo ye nam na dom so anya no a ema no akokoduro bi a na eyehu eyie akokoduro se sa personal relationship yi eye adwuma
ane fidi sum no eso pa atamfo no dɔɔso nanso ayɔnkofa no wo hɔ nti woyɛ sure sɛ wo protection efiri papa no hɔ na ɛba enti adie ne kɔbosom so akɔgye aduro sɛ me de bɔ ho ban ho me ho ban ana adwuma ne ho ban bambɔfo bia ni baabia ka Kristo ho ɔno na tumi ɛne ahoɔden ɛwɔ no enti ɔse hwɛ atamfo hyia na wosusu no wɔbɔ wɔn pɔ no wɔwie siri gu so sɛ eyi deɛ yɛwie eyi deɛ ɛbɛsɛe Daniel kra nanso ayɔnkofa no wɔ hɔ nti ofiri da mu a opie no protection no ɛyɛ adwuma ofiri da mu a opie no ahoɔden no ɛwɔ hɔ enti ɛyɛ accident a ɛna ɛyɛ nhyehyɛde a ɛrenyɛ adwuma ɛyɛ adutu a ɛrenyɛ adwuma o anɔpa yi na meka kyerɛ me maame bi ɛwɔ dua nkwanta sɛ ma ai waka nsɛm ne pii atamfo wɔ hɔ deɛ nanso yɛn nyinaa yɛwɔ atamfo ne bio deɛ hia ne sɛ yɛbɛgyina nyame mu yie meti studio ha meka sɛ obi bɛnya nka watoto kura firi ne fie na nka abɔ me wɔ ha nanso nyame protection nti ɛrenyɛ adwuma nti baabia saa na mmom wo deɛ ne sɛ wobɛgyina yie sɛ wogyina yie nko ara deɛ wɔ Kristo mu a suro bia ni hɔ ɛma wɔ no a wagye asafo Awurade adi wodɔ no na wohwehwɛ ne nti ɔbɛsɛ wo mu ɔbɛka wo ho ɔbɛbɔ wo ho ban ɔbɛyɛ wo yie ɛnɛ ehu adɔɔso wɔ wiase paa nti dodoɔ na ɛne nkyerɛkyerɛ a ɛnsɛm fata nti na ɔpɛ baabi de ne ti awura ɛna metuufo sɛ deɛ hia ne sɛ wo ne nyame ayɔnkofa no na mo mpaebɔ mu twerɛ mu sutie mu na yɛ ne yie ɛno ne hia san sɛ ɔno ɛna tumi ɛne ahoɔden ɛyɛ ne dia ampa wɔn a wɔtwɛn no no wonya ahoɔden foforɔ ahoɔden no yɛnya de yɛ den yɛnya ɛde gyina yɛn nan so abra ɔhaw aba ahoɔden no yɛnya de yɛ den yɛnya ɛde di amaneɛ ɛso nkonim ahoɔden no yɛnya de yɛ den ɛno na ɛboa yɛn yo na yɛtimi carry forward ntimi nua a wotie me Kristo hwɛ sɛ abra wo sɔfo po aba mu abu no ɛsɛ wo na wotimi etu no fo ana wonim abra nneɛma agye agu no ɛsɛ wo na yɛnya nkranhyɛ ɛde efiri wo hɔ saa ɛna ɔfrɛ yɛn sɛ yɛmmɛyɛ saa na ɔhyehyɛ yɛn sɛ yɛmmɛyɛ saa na ɔde n'adom gu yɛn so sɛ yɛmmɛyɛ saa na ɔde ne papa yɛ ɛma yɛn sɛ yɛmmɛyɛ Mr. Online no ɛyɛ adwuma ɛyɛ Sompa FM wobɛtimi ahwɛ yɛn wɔ hɔ na ahyɛ nyame din anuonyam na abra yɛbɛfeli na saa yɔnkofa yi ho nhia yɛn yɛsɔre ya ne atam yɛ bag ne yɛbɛsi dwom hɔ yɛbɛpɛ sika yɛsɔre ya mekɔ akra ba o fa ne bag na ɔkɔ yɛ mekɔ adwuma aba kyerɛ sɛ ɔsɔre yɛ no ɛnoa ne sɛ wasɔre ana ofi sɛ enkwa no sɛbi wabusua panyin na de ma wo ana ɛyɛ Yesu Kristo bambɔ ana course bi a woyɛ yansa woda ana wadwuma bi a woyɛ a wonya sika kakra firi wofi sɛ no na ama wo nkwan ana nipa a enim wo ntia da bi o ɛyɛ adomo emroso kwa sansa de wo no obi wo apem anopai wagya hokɔ obi wo body guide a ogyira ne ho saa mmiri ya enso ne nkwa efiri ne nsa ekwa had it not been the Lord enti ye feli se ye bema ya dwene aka yen se papa bi na ehwe yen so boa yen ono aso na awie ye pa odi nipa kɔ enti ye beso ni mu yie feli ne ya anya saa de we nyina ne ma ɛha yen ebi ɛyɛ lack of direction enti anamo bi a obi tu no utimu se nyame bie wo sunsum ani wa saa na mowe ɛyɛ den a owuo na ɛkɔ akɔwie no enso hwɛ sɛ ɔnam so a ɔkɔ saa na mowe ekowie no anyare wakesie bi ɛbɛyɛ den sɛ nipa bɛko ama na firi hɔ enso anamo no ɔnam so a otu a ɔkɔ direction bi ani hɔ isan sɛ ayɔnkofa bi ani hɔ yɛ nyame ayɔnkofa sɛ de ɔfa Daniel fa da yesumu da nneɛma kyerɛ wɔn no fa Joseph da yesumu da nneɛma kyerɛ wɔn no ne deɛ no ebi ni hɔ enti hwɛ sɛ wakra etu kwan ɔkɔ a ɔma enso ɔkɔ yɛ pɔ pɛntɛm sɛ kaa no ebetu ntɛm na akɔ na mmom
se ye yira yonkofa mu a uni hwe de oda ye so ubehu ebe ye din so gidi ni pa ye di fidi sum beba beto aboboa no na nyame na na din kirew so na din kirew a na se wa ye ho adwuma e de awie de ye ahwe yie obeka e de a kirew ti da na me ka che me ma ne se heritage nyame me do no dodo sanse eyi ho nko ade oyaze obema wo hu de ye se wo da ho so na ukọ w'anim enti yehia direction eboa ma abrabo esipia yenwane emeto anyame de eka ho inability to fight temptation ayonkofa ne ho nhia okọ asori so akenkan ho nhia asori ne ade ho nhia wonti sohwe bia eba wakwan so bia eyi ubo ho sohwe bia ni ho a aba wakwan so a enyimu mo ho bibia ede wokọ esa aka ne no asa na etio yesusu pe ne aboya hwemu sa nanso enei de yeso ayonkofa ne mu yie no eboa yen ema otu amna na me ahoden ede yen ehwiri etra de eka ho loss of appetite for God. Loss of appetite for God. Ayonkofa ni honti. Nyame mu do bia eni ni mu. Two bounce along the line no ye nipa na odwadwen papa afei. Iti mu adwene nyina. Sabi adwen bone nko a. Ti na namontuo nyina so. Bone anamontuo enko a. Oni nyame bre ehu hia ni nti. Adwene no so nim nyame. Ena akoma no so nim nyame ene ma me kan enye wada bia wote asori da mu me nka se won ka ho biti asori da mu pa so adwenfi ahye ne timu ma sanse ne de ane se waba ikura asori ho no obepe ne turo bia de yepon a koto ane ne ma so sa yonkofa yi eye adwene ne akoma mu ayonkofa eye kokoa mu nso ayonkofa ebe ma wadwene ye kama kama nti wonye omaibofo ebe ma adwene ma ye kama kama ti adwuma mo ye pobi o ye wicked person a enye wo na wanya katua bone ye pobi abusua no mu odi nsamone a enye wo na nyame atua wo kase de otua he man ka no woni nyame di mpo ni mpo a wadwene ne da bia eye de ubenya ka wonua ekosoro enti se wahwe a wona wonfin ti wo mu anasa baifo won kasa ba akone se wo gemani onyam omo national anthem no Ninu ya ni nyampabo amono kro se waje mani onyam abrante ni tifia onni adwuma no na fe wanya adwuma ye mane nkakra nkakra fe odress fine no o se waje mani onyam adwene no enye de mu ye ben papa na sabi sa adwenfin ebi bowura ye ya enye yie sa adwenfin a wo yere ye wade age so obo nani so ma bibi ye no entimi nyaw sa adwenfin a oba wote aware ase na wo twempena no enyaw adwempa Kristo odema twebe no de eka ho ebiem na me de masem eba wiye ese ye ni nyame nkita hodie no se ya anye ni yi a yankasa ye beye atamfo ma ye ho enema bi wo ho ofisa wo ya so na wo tan wa wo ho sana etie enti enye wanwa se Ahitofel wodi David je wodi pa sanse one wo ananti ache o ma na dwene ofa ti David akwan nyina unim sede esi etie na Absalom esori etia o se ma beka wo ho abeka wo ho me kire wo David na kwan nyina hwehema fidi sumu ahodo a wasumu ede esi ho enti wo hwe pa sa wo yonko nipa mojagu ni mo se de wo humui o se masum fidie we dua tenten yemfa ne nsenso na yinkunu na komo ne ne yem eya na won refi se the evil that men do lives with them enti ye ni nyame anya nkitahudi a bone no ye dia na ye die tia ye ho enti Ahitofel nyame se sa gina tuo ye awutui enumu a na mefa so atwa watwene hwehema ne o se dua ni nyina na nyame hwe ne saa
fidi sum ni nyina epo na ekoso sum ase nyina na ohwe ne sa o si yo o ye ne kama dua na ya ma ne nwa fidi sum no menye de ebeye ya pa isanse mi nyame eno a ena me de betua oka wa na wo behye enti ye ne nyame enye nkitahudie enya adwempa ye pira ya nkasa ye ho won konkonsa wudi ni dwom ha won se da eyiwie wo animguase pa a wogeye waboaboa bone agu wanim enti ye Hebrews atwere no ho ose eni da ho bone de wahu se papa ni ose meye bone no ye de che no a enye yie na emom de ye ne chefa eyucha adabia ye bompa ye kaserade famfom so che ane ode chew na emom sa atwero ye ameka ho asem idie edi adanse e ma me yie pa se emfomoso eso ewa ketua pa o sachira kra aboni bi wo ho a na ketua de se wonsa etimika twero no e na eka ho asem medofo a wutie me asem ni nyina ne se ayonkofa bi wo ho a papa ne de ato ono nyame ni nipa entamu a se wase wo de a koye ne yie sanse wase no ana eni ho a ene ne wabeye nyame tamfo epa sanse ono ne bo wo watwa wone no ayonkofam eti se obi a oye mfantini okoba bi a oseme ya asantini oye asantini okoba bi a oseme yesremuni oye sremuni okoba bi a oseme yebununi na identity nyina wayi afiri ho ede abufu eto wo ne onyankopon entem papa ne do ohia ohwehwe opa se de opa adwuma ma wo de o ma osika to bibidi de wo fi so no ne boa wo no ewo mu a wo se me kohwehwe no ye papa we de ma nana sia de wa ya ma me ye me wo fa se onimu anka me nidi na nyame so e ono de enimu anka nkwakwara no wuni bi ye se de atamfo pe wuni ne se wo te ho a wudi bankwi wo benya ka wo wawie sa afia nya de atamfo pe me ni o se me te ha me kasa intimate I am forever grateful I just ade enche ame ma me nsa so enhye papa no din anyonyam ne santi onam so emayen ahoden pe ne santi ebeye din o se obeja yen ede yen amaya tamfo awie yi makamfo Yesu Kristo akyerew akamfo no ama wo se odododo ohwehwe wache inti turn back na obehu se wamane do abasa no so a ope wone no ayonkofa na wajeje utata sa ewiase atirimode ewiase yimu ewiase enye yimu obeso mu nkakra sa na obeye wiyo wasan ede wapie da anwenya mu na memfa heritage a yiso na ontwen emen no onfa heritage a yiso na onkai wo da ne se me no mienu Yesu ni mu a enka yensehwe nyame onhyiraw adomro so nti amen. Yeah, Fakos. Yenina yetie sompa. Yenina yetie sompa. Die waguo no eno na wutwa sompa. 98.9 Die waguo no eno na wutwa sompa. Yeah, Fakos ashe na bibia nyam. Die waguo no eno na wutwa sompa. 98.9 Chese enyasam keto mama nyamishaw na onyo kese pa aikide uwie ya na chese ofra number ne 0543989989 oba odi ene mama eni nkomo emame oba ene mama eni nkomo mame nkomo bi apeso ni die bi eni ni 0543989989 and 0247989989 hello. Hello. Check mama. Hello. Hello. Yes, I. Yeah, you come my mama wa. Mama pass on my hair. Yeah, mume do for pa. Mama, hey. Book na baba. Na fa so sia wa de. Nyame mo bre hunu nko a. Mama book no. Ebeba. Ebeba like why?
Ensuro kra. The man no cry like you do tell me ya bama bu etie wa na what na say you nkura ma yahu say oh she ya be so. That's right. Mama. Kristo ye ni da so kese pa. Nyame ontre wa hye mu ema me wo Yesu din mu. Amen. Amen. Hello. Hello. Good afternoon, sir. Afternoon. Me pacho di baby akasa free na ne mama ni nkomo mama. Pacho andi ni o me watch station wa. Okay, boss. Ene mama ni nkomo. Mama. Edofo. Ana wie Nyankopon onhyira. Amen. Amen. Oma wa dom enko animu pa. Yesu din mu. Bia metie o. Me fra bete na de nyame adom atini. Etaka. Pa. Kafra wai. Baba ntem so kra second caller. Kasi nyame onhyira pa. Amen. Amen. Abaya be na wo school mu. Okay. Abaya be na wo school mu. Mo fasie wo ho o SS. Ai, one ne kasa. Pacho baby o woni de ni nyane ne nkasa. Okay, ene wa free enti. How bi eto asi why? Amen. Sika bi ami hu asaferade omie kwan. Amen. Amen. Hello. Okay. 0543989989 0247989989. Hello. Hello, Asabi. Yes, boss. Good afternoon. Good afternoon. Me pacho di baby akasa free ne mama ni nkomo mama. Pacho Femi Manuel me kasa free abuki asna matu. Okay. Mama, good afternoon. Afternoon medofo. Pacho ho ya de. Yesu ahwe yen so pa. Yami sro ne ontre o de mai. Amen. Mama misro enne shi ma woda. So bom pa ya mam. Okay. Me bom pa ya ma hwan na ya ni tita ye ne ya. Pacho ya mia. Eno nyame oye ho adwuma eno birthday yi eye divine healing. To receive it in the name of Jesus. Very maybe se wunya moa won ho heritage nyame onfa ni janko ne ma. Amen. Amen. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Me pacho udi baby akasa free na mama ni nkomo. Pacho me give them for papa. He ga ye ni nkomo e. Me de mama me pa na nshia me. Onko kwa katante tani sisi ye bonina. Yankopon bai nya kodi. So bon pa ye. Mesre osoro adom hwan na epesika aye adwuma. Pacho me na me beye why. Obema usika akokwan so why. Enti bon pa ye fa ho ebe yi nyame nhira. Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Pacho mo de. Nyankopon adom na nso e. Yesu adom. Ye da mama sika. Ewie no de amaye. E toma koma spa onko so an shishan chacha nas. Amen. Amen. Mesre osoro adom ade bia afiri wo nchen na eha wo nyame nkonkron onsan famra why. Amen. Okay. Hello. Hello. Good afternoon, sir. Good afternoon. Apomboko. Nyame atomboko. Ya de Nyankopon ase ye ni nkomo mama wa ha. Yo, mama one ogugo ase na kase. Yo. Okay. Na kamia isoya no ko pepo. Na na di mi chi mama da mi pia ko so ono mo di mo pia. Wonderful. Sa na so makuma sanka jese. Enya ta wuti aso na mu de na makuma mu ni mbone facha. Na se nyami duaki. Mama mo tanye mo wina mama. Ame nyoke sebe ame watu kama kuma pa. Bijira ngosrei mo frekese yeso edeto so abrabo so Yesu din mu. Amen. Amen. Hello. Hello. Good afternoon, sir. Afternoon. Me pacho udi baby akasa free ni nkomo e. Your family John kasa for ya. Okay, John. Me yam pa bo mama person on pa no one. Mesre osoro adom de ma wadamfo bi afiri mu ana oye be ma. Pacho se. Wadamfo bi afiri mu pen ana oye be ma. Ah. Adi na sen.
Young fan say, yes, fie mienu meyi atorenkyem efiri wanimo wai yema asori kro no ehu hia ye Kristo obeye wuji wo Yesu din mo amen. Amen. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Me pacho udi baby akasa free no amane so kakra ma me why. Okay. Mr. Osro Adom the man why aya na enidi anadwo pi why ai ebeboa o nyame onye obabe ma adoye wo Yesu din mo amen. Amen. Amenie. Ezi agasa do consultation na sa de bi anu ra je se case na ye hu bo mama ezi agasa de dietitian unkonkron this is so special about unkonkron enti na ya na meka da bia se unkonkron ni hunhum ya de no ni hunam ya de bia doctor nim de oso de asua de on de that's right. That's right. Your doctor na wa adwene no o ma usua wu ase wu. Ti ni nyina ye won nsem. Okay, fantastic. Hello. Hello. Good afternoon, sir. Afternoon, sir. Me bajo udi baby akasa free na ma medi komo. Okay, me ye frame ko fi me kasa fra besin. Okay, boss. Mama, na me ichira mama papa. Amen. Na me tie mama, me did say mama kasa. Me kan say obi wo ho a adwendwene bi awha bi amane bi a o pese de ne kɔ ahokyere mu ana sɛ ɔde ne kɔ owum no otie mama nko ade a menkae sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ ne ho bɔne because mama kasa ma oni bi kura rechekyere o ma ohia ni kura no na ni je wona brabom sɛ sabre kura metio nke ma mitie mama da bia nyankopɔ no ma na dom nye kɛse wɔ ne so amen na tambia wonya bi ntu yɛ fo na yɛn so yen se sanfri abrabobone ne niema bia enkoyi no na nyame mfa so sakra na nye saade a how bebre ni obre amen meda wasi misre nyame adom de maw ka bia mi hu ebre no so a won sabeka enti yenkoso nanti nyame mu why bibia be ye fa amen okay 0543989989 0247989989 Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon, sir. Me pacho udi baby akasa free na mama di nkomo. Pacho e frame ye bo akasa fishi na. Okay, why be? Ene mama ni nkomo. Mama pacho good afternoon. Afternoon, papa. Pacho on se tiri die me kwa sori nso atams me tio tira me tinti na me afi pa heritage ton safre obra na ene ye mesom. That's right. E pacho mati. Yo pacho bompa ye mama. Mesre nyame adom nyame mobro hunu asemi nye Kristo atenka entena wo mu akwantu bia bra watwe aben Yesu ebre no so a ebe ye fefefe wo Yesu din mo amen. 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 Hello. Good afternoon, last caller. Udi baby akasa free. Okay, yeni nkomo. Ose. Okay. Ora Yesu mesre onsem adom. Eya on frɛ me nkomo ho ibi nkomo. Hello. Hello, I'm Enkana me mfa obi abi. Mama bompa ye mama. Okay, Kofi Matachima mama nene ni nkomo mama. Kofi ba. Yvonne, okay. Ye ni nkomo Yvonne. Kafra. Yo. Be ma be na wa kwantu mu a woni ni di nkomo. Pacho be no bi eni akwantu mu a ni ni di nkomo. Nyame nkonkron onye awawade a mihu emfa ma why. Amen. Inti ya na waka wano atumu kakra wahwe nyame se de be ya bibia ba. Mesi bibia ni a yenka ya no ntumu hwe nyame se de be ya ebegina yie e de ama yen komodie mu why. Amen. Ya tai frame ye nkomo. Okay. Ma wie mo fanche me. Ai. Line so. Fanche radio. That's all. Se touch my for afre o ma free die.
Techi my ska ho be hu an say time no mo bu afu abeto no ma beto bi aka mama sa wo number no enum ye phone e wo ho me phone no enum ye me start kasa ya na e frɛ ye nti say ya aduma e wo phone no so adum eza enti course na de enum ye no mo mfrɛ na enum prɛ e free for ko bia enti number no yes e bi mu nim say e free for ko me type ke course pa enti omo be frɛ edi de enum ye no de enum ye mo mfrɛ na enum prɛ ko me pa cho ma me mo mpa ye ora Yesu ye da wase ye hye wani onyam Mijai okra uti wasem bia mesre umudo umumobro huno baby biara ne bone ewo asemi ense ne nyina papa ye wo mayi wadomunti amen amen me pacho ene menkasa 020 me pacho mo amofre nyina munya na mo ne mama nkasa directly wa frɛ wo fia ha ubetumi afrɛ mama ebia wo personal komo bia wo person ne mama di frɛ na ne ni Pacho 020 Pacho 25 45 340 Pacho 020